Ghana man mo akwaya aboadu esa machia mo enim se mo nyina mo hoye mechia otumfo se etu otosum yenu o se etu nyame kese asante mawura kotoko hene na machia na nanu matran konya nyinara machia diote adwetadwa so da sebro se ebonsu na na mampon hene na nanu matran konya nyinara na machia na champo mantansa yadom aguna manhema konfa no chemaame enne ensem ya mebeken tietietitia de edi kan mesre NDC mpanimfo ene omampanin se enam de ye hwehwe afiri won ho aye wogide won mu enti ne yetoma won abato no wa obia atoma won asante mai toma won sirem etoma won anafo etoma won ba bia ise ye hwe adepa afiri wo dem se no aso no obeye se do mampani kan se ahensem de nananom dia no ni amesre eni se obi di ahensem ebe forefore a ompo ebi se ode no bamu a na mamuo no be sei die tosumienu opani bi kasa wo se asantema ka wa se wo se okum doma akusi na doma akusi asantema yankunu o ye ne nana na doma akusi ba doma ana woni won nyina na koye opani asese de mo twre abakosem foforo kora ade na asantema de se ohwiri ni nipa bi a wagitum asantema hwere na obri yeboa kwa aman hene ewo domaafo nsa no ohwere na dwamna kenten ofeso hene ewo doma nsa no ohwere na komfo ya mo a oya agona hene ano ye komfo na chinua pani ewo doma nsa no wagitum na se wankum doma akwisi wo fa hen edi enesiye ede na doma afri so ntreso ede na mu akopie boma na eche wona mu akodu wam wampam a wakotena ho na doma akwisi no oye ohene ana oye kofo hene ana se no wani position bia we de wana obetimi ansa entima mo me ntwere history foforo bia enya no kore asem obo mitrim onua ba akonso asem a wo ka o se eye sante hene mra ne o se etu nyame kese no efise na de enti e ba sa na doma ahene edi nyankopon ebi pa cho hwe no ankobo musuo o se etu sante hene di nyame kese na ye kire se asante mamu enyame enyina abosom ni nyina o na ye won kese enyo nyankopon enti za wo kase doma ahene ye nyankopon a wo ye abomusuo entime ni history anya no kurachi no akobo musuo onse asante gitum se wodi nkugu a wogitum asante ne bono ebedi akon bono tachiman ene ye kan bono manso edi akon na asante agene ye ne se wachi nana kwachi amia ene ohema jamrewa na nsen kura mabunu bi buno champem youth a wankasa wo ka ho bi mpo etna ba bi ka se eye sante hene de nana kwachi amia abrewa jamrewa kotena akumase no kotena pata bi ase eni wo edi nsa wo so edi nkita ho wa amamre fam eno ne ma ye frɛ ho pata ase eno kura no na enhyeda nye entirely correct because na asante nim se wache nana kwachi amia na so ati omu se de o wache no na enye nana kwachi amia we nya na anche no abrewa jamrewa hema jamrewa de wonya no na so nana kwachi amia asante enya na anche no wagitum se we nya na anche no ade entry free hin bi mamonka abakosem a yini ho mon kreti abakosem a yini ho nhye ho edurure bi obi se ensuo bosomtwe na eda bono mamu ena ekokoda anwanwa sembe ni ade na ompe bono mamu ananse na bono mamu mpe no enya no kresa obi a wasua history bi anim kwan ye fa so a lebosomtwe ebae
Mom yemfa no kore entena. Yemfa no kore entena se. Na onyame enhyira ye. Medam wase.